Bema bi wo wiase ompa ware ompempra twen se oba oni kunu ana ne ho da okọ ne betwempra wonim de ope oni nkrofo yire no nko a mo amofa nkrofo yire no mo asodie kase da ho ma wonim boni bia ye boni na mo obi kase boni bia ye boni obo boni bia wo mu great obi afa obi yire bia no ugina owuo ano obi afa obi yire bia no usunsum aye ha obi afa obi yire bia no kan hunu se eye boni kase a eni awie oni obi a wadi awuo eye kwae ba akope Yeah, adeshima mama mu nyina ha. Ade ache ba ko biem. Ade ache nese de che nura. De dikai yemfa se na mo twedi ampon totrobo nsunyame otonsuo bo awia. Obo ahum bo ahambo ano no bo anom. Wahwe yenso ye da so tiase. Katrema da bodwem. Emoje die mo afrisane. Ya antiate kabo ni bia. Ye hwinti mpo a ya hwiase. Empo ye nante ya abra ye nan ampem obo na je se aseda ye otwedi ampon kwame edia na nanom nsamanfo asase ya ampo nyinamwa ya busum ni asa omso de bu ye chidom ne da so te ase sunsum mu odoman kwa de oba obode da ho wabo bibia se de fata ade achi a na wiem abai dura wia na wia bo idu sutobla na nsu ato edura na dwoa na ade asa onyamense sa ne nsa no na emo minu mienu ene yese wiase minu mienu ne yese wiase ene say ewiase onyankopon de obo ato ene obo adasamase entrance asase su ne no do ye ho ne mo obo ye ho we kutaka mepese minya ka ni bi we asifie mepese msifie ni bi enso kwa ya wonam so nye kwa nam so efie ofiri mu nye fie na mfiri mu de owo me nye ona wo no sabia mu sabia nya ado sabia kafa che se nipa ba akokwa na wo ye nyina mpa a ya wo dwada ya wo me benada ya wo wukwada ya wo ya wada na mpo ya wo mu nyina ya wada mpa na da ba kumpa ya wo bi anopa ono ya wo na nwumre bi a wo ya wo dasuom mpo bi a ya wo awia na mpo yemfa na se ya wo mu nyina awia mpa ya wo bi a donko ono so ya wo no domie nsa kafra ya wo no so domienu fe no mienu ya wo no domie nsa ya nomie nsa edon oh abo edon baako edon mienu edon mie nsa ene se donko domienu nomie nsa don enti every 1 hour bia edon enti 1 hour don baako 2 hours don mienu wati ase enti me kirase fi se nana o ya de kese ya sabia mu sabenya ado mohwem nana kese TV enyame na me checho sa di we ya amwati nsem bia se awboa obi si wo hia wo nana kese wo hia wo ya de ye enso oboa efi se oketebo no okotresi di nenso se honam odoman ko bo ade obolebole bo ade odo bia doma chade ade ache no se ebere wom na me se me kasa aye nkyerɛkyerɛ a aka Abakosem amamle amane Sumsum Ahintasem ene kwaye nipa befa so a obebobla anante wa ablabo mo obehwinti anampem obobehu ne nante mu ya bra sebe ohwinti hwiase a da bia metumanya nkyerɛkyerɛ papa de amawo madoma kyɛde no mini bre if you say adwuma otwedi ampokwa me dia ama me se me mwa adasamenti da bia me ye busy enso no menya bre video ebre no wa no if you say e me madoma kyede nyame de bo me no enti uso besua me a oboa you la bad udi agro if you say ewiase odoma nko obo ade no odo bia hyebre ene ne nkrabia edema no ene obia asase so ade obeye obi ye lawyer ni obi ye teacher ni obi ye magistrate obi ye kromfo obi trimode obi wa adoye obi wo tema obi wo homoblo obi wa akoma papa obi ni akoma pa obi bufu ntentem obi so wa abotre te se nsuonwunu obi so otwentwan ne ma so obi eye sabi driver ni obi ye dwadini obi ye sabi mu sabi nya adoa sabi obi ye organizer obi ye fitani obi ye mason ya osidai obi ye carpenter ni saa na nyame bo ade ete to bia ne hyeble ne nkabre ode ba asase so hwe obi nyame de ade ama no oye na dwumadie no ho ade a
ebe ya onwanwa obi so obi ye bia ensonsuye dantam firi se obia ne hyebre ene ne nkrabia obia ne fi ofiri mu obia ne abusi ofiri mu obia ne baabi a ne nsonom afiri se ope se wompe eyo onyankopon tirimupo ene ne hyehyeye onti ase a ko bisa nyankopon enhyiranka nyankopon din enhyiranka nananom enhyiranka asase a odi yawo ne so ene enya doba efiri ne so ne nante na ne kura no wieye no wudam asase so aso ne betu amana ne esa do ahye tinananom hwe asase a odi yawo ene asase odi yawo pi enhyiranka nyame enka nananom nsamanfo ne abusum ne asane asase ene emfuna manimu abodie biala fisa abodie bia ho wonfaso emanipa enu ntiri odomanko ade bae ene ya disia ye be fon ba bi kakra bi na ro bi flavor se nana o ye nchechira se ye be ye ade nchechira kakra bi nso nchechira abeye no eche obi nchechira waye ni mfi apem na mse bedase eye wonti ase ene wadwene enso de mi ye obi betie mpo ye nahi ena bufu efiri se onye na dwen so ope abakosam ni amamle ni amane ana ekoy obefa so obenantia sebe obehunu ne nan tutu ekoy obefa so obekasa ekoy obefa so obe bibi ebekọ yama no enti ono wona brabo no wode atochache enti omfa hwe ho menu a wo flame meda wase nyamenye wakoma so ade ma se nana mete onka na mewu obesi nana mete onka sebe mu sebe nya ado a na wo hunu de wonye ni nyina ye odoma nkoma obi hu obi a na ne buofu no obi hu obi a na wasere obi sunsum na obi sunsum nhia wotimi hia obi da krope onimu dawo ohunu da na ope wasem just like that ope wasem keke o onimi ni da wotimi hia obi pa abeka so obi oni ni besem fia pem da abeka so busu enu beka so hu nipa bi beka so na hia pen enso na hu hia da obi so timi hia ohun onimu dawo sebe obonsam no ohun te se ohun a ase ohunu kaka motobi ase ohunu sebe sasabonsam bi a sebe ohunu bi da no odwawo ohun yi nahi ompo onu asem mpo atie wonantie mpo e na bufu e ka no nkona ko nya akọ de ababe bodanchiw am oku ato atwene onu ma rekodi ntia efiri se ni sunsun hia obi ye baifu obi ye baibonsam enti ohun se onsonom e wo moma so no e ye han a ohun a odwawo obi kutabonsam akoma ozu kutanyame akoma enti ohun a ene ne nhia enti se wo hia baabi a wo kra ne wo sesebia mu sebia nyaado usunsum onsoroma na ko hia wo yonko onsoroma obosi woni agye to obitimi hia wo keke no pewasem obitu anoka asem keka na ye ne sede wonya asoro abofo yakasa abofo ebi nam soro ebi nam ewiem ebi nam finfini ebi nam botaimu ebi wonsuom omunyina ya abofo to obiti woni ana sede wo hia abofo obi na sede wo hunu nyankopon wo hu ade asununku bi obi so te wonka na wo fe onyankora no a sabe obe wo kotusu amna donko mam wo wu na ya disua no emema bi wo wiase a omo de omo empower de adesimama obi anyi na sum na ontie ansa na no bo nua amane na nua ma onua amane mumfa nkwa adwama nso ensukwa so akonkonsem afiefiem emontre so enamfom sa opetetesem abakosem amane Sumsum Ahintasem ene kwa be fa so abenanti aba obra ene kwa be fa so a sebia mu sebia nya ado a obehwinti a onampem bo a hwana na kesi tv tie mosomfo na wo ya di kesi kronkro ta no Okomfo ya me wo pankro no me da ase manwansi so be kasempa ba ma bi wo wiase ompaware ompempratwe se oba onikunu ana ne hoda wo ko ne betwempena onim de ope oni enkrofo yire no monko a e ma de da ho kama opa obenya wo ompe ope so wale du no hwe won betuma hwe won e ma bu ope so twempena ma akoma akudu ya oba ne hoda wo ko woni kuna obenya nanso abro ne baye nti oni enkrofo yire no monko a na wo sa be ma no due eni amani hunu ifiri say amani da so said ye omo bible no say emra obonsam no ati nyankopon so atua oto no behwe asase so ka say mo am wa asase so munue no nyankopon bo yedua no wo ya wo de nkrofo yire na pa omo due na mo me ka cho say due ni amani hunu asudie
ɛda wo so me ka asɛm akyerɛ wo kwakua moche no wasɛm ka papa wasɛm ado ɛnɛ dua yi a wotie me no wa kuta sa subai fon subai fi subai kankan subai proye ya wo de nkrofo gyinam na aso pɛ wo mo no sesa na mbe kan asɛm bi a esi na nsen ɛwɔ yɛn kwa abre ɛman mu ha bibi nti me de kuro ni din ebehinta na emom mɛbobɔ kuro din ɛde akwa kosi emu bia wodi wani bebu bia no na wafa ne saa ofiri kajetia kumasi uduru kumasi inside kumasi akajetia oba swami runabout swami runabout so kwa hoye tafo swami runabout ni tafo asieye tafo ene pankro no sisi ene nyina nsonsuye bia nem ofiri tafo a na akọ pankro no adabraka na akọ ehwa ofiri ehwa na akọ meduma ofiri meduma na ukọ asinua ofiri asinua na akọ faade na akọ mamponten ofiri mamponten a okwa na sabia musebenya ado okoduru aboaso entonso asoromaso nkwanta o mane a ukọ safo na akosi dwabin road okwa asoromaso nkwanta na waduru kuna ofiri kuna na waduru tano dumase ofiri tano dumase a na ukọ Okomfo Anokye krom aguna mede besi aguna na ofiri baabi a mabobo dirim yambia yiso a brono no kro ba akoso anya baabi a na obi atepen asem bi esiye na esan se abefo entintan so kasa ya ye kasa funni so a ye kasa YouTube program a ye eda wiase baabi a na obi etua bi nti no sabi mi bu mi ho yatete me sabi amu sabi kafrache ya anya me obebo kuro bi din no egu kuro bi anim ase enti sasa woka de ote ye wante de ohunu yeso ohunu ase kire obi a cafe no beka say oh esi kuro we so na obokuro di we na enipa asomasi ene obentre enye papa ewiase yemu nipa ho fi ewiase yemu oman ho fi na emu asemasi no ene ye di be ya disua ni afamu aba ni atwe firi ne mabone subai fi subai kankan subai proye subaya ensem fata subaya ediye ko womu subaya ediye ko to amna donkom subaya ediye ko subrumu subaya emma yeni monyam emma subaya emma yankrabia ne ehyeble de ba asasi so enhyiren subaya emma abrabon koso subaya emma abrabon ko osumu subaya na wie ye kura no edi nipa ko womu no nipa de se ni betwe ho afiri ho ene hia me obi ba wiase mpanimfo atemdidie oman mu mpanimfo obesopa won ehemfo obedi wantem panyini omu akwala omfa hwe ho on de sebe wabona no eso hire na sebe na no ese trumpet eye aben ayebo on de anoya obedi nkrofo atem okoka yese wo ye blogger wo ye ho ahwan wo ye de be hwe bema minua ba minua bema me kas ma che wati ewiase da ho no ewura wate na akọ wate obeso onyini cha hweyie asante achim kuro bi ho ne din de yie pa ye fe ne pechereche asante achim kuro bi ye fe ne pechereche oso pese wo kere a obeche kuro ni dia de wo asante achim kuro bi ye fe no pechereche oso pese wo kere a obeye dai obeche ntiminua ene de wo ahoden minua ba ma obetuma kasa me ye blogger be di mpanimfo atem woni mpanyini woni makwala dakrope sunsun bi beyi no ho di a kyerɛw dakrope sunsun ba be so ahwe uhunu wadi beba ho so no na ɔno akɔfom wanhwe ye obɛyɛ de a wonsɔre wanhwe ye obɛwuwu bi a wonte ase wanhwe ye wabrabɔ adwuma so bibia be collapse wanhwe ye mpa be bruma bi wonya no mpa no wonya katrema na ade akasa timi nu ahwe ye ewiase ɔdoma nko ba ade no ɔbɔ bibia de ko wie onipa bi a wɔ limit aboa yɛse na no wa na so odidi a onidi ntwala suo entimi nu anom a moyɛ bloggers ya mutimi kasa oman mu mpanimfo ehemfo panyini sabi obi ka obeka se no hene no sabi wadi sabi enkwasiasem sabi panyini no wadi nsemfo sabi oman panyini bia na panyini bia ye ne mfata no adentina onhwe no panyini akwala efre bibi se panyini wa panyini ho enti panyini so ya ade anyampa
ye okwaye fasoka me papa bi eya ade bi ekwaye papa ne ye ne de no kure ne entwa yie me papa sebe una ade ye wo ye so ho na wato sebe na waka nyansasem ye ni panyina atem ye ka asem kire panyini wate ase ene na wiase yi bibie na no obu baby obi bu baby o se panyini tu akwala afo akwala tu panyini fo enya no kore eye na na amafo be akwala ntimi tu panyini fo panyini tu akwala afo akwala ekire adwen ekire ne papa wadawro ma ade we de wadawro mo nka misusu se nke ye ne si anka ye yi o misusu se o kire adwen akwala ntimi tu panyini fo enye kasa papa se o ka se akwala ntimi tu panyini fo a enu nti na amafo aba ye mu ade a panyini kura no kasa tia no panyini bia no osopa kire no panyini bia enam subscribers eni sika obenya nti oseme ye blogger no akasa man setie no enti ne obetena TV so obetena abefo kasafoni so ne se o kasa na o kanyansasem a nipa da se nipa da wo de dimpanifo atem kanwamansem kan sabe nkwasiasem kan ensem fata obenya subscribers more obenya sika enye sika nti na nipa te eba asate so ye be kanyansasem ye be kafutusem obetumi de panyini bia betena YouTube no asopa no no adinatem obetena TV so no akade ensem fata okoka oye blogger oye hwan panyini jimifo no na wakasa akwala wano kura wo de ka se panyini jimifo no he enti wo yamo nhyew enti bibi nka bibi nkyirawo enti wo kra nka bibi nkyirawo oh mesre me nuanom mofra mosiso wo pese wo nyini cha bu panyini wate wo pese wo nyini cha fa ni de esa efata bible no mpa mo kristofo mo se mudi so no wo se mumfa anidie ese ema mo mpanimfo Bible kwa na wasi diwa ne unani na onkwanna awale wo asasi so wa Bible ne die kire no enso oba be gina TV so oba be tena abe fontentan so kasafonni so no wasopa panyini be dipanyina tem sabi mpo onto na akokon be kasa wudi nsamfo aye nka nkirewo wo ye sa pe wahwere wo kra enipa bebele ya atiase wuo ya no tie panyini bia no tie sunsum ya no kasa tie ahemfu bi ya kasa tie mamum panimfo ya kasa tie panyini bi mpa sabi obetuma tano so aworo so anene so at the moment abakasa tie panyini pe na okra waton okra no uye tie ase wuo menu na mamadi panimfo atem munkom kotodwane mompa ye na mfa dwato na ani de ese emfa mompanimfo fi se wawu na nam ho na nsu unim emfa maketua bi bo wale de okọ na owu atwon edo ko sama nko hwe bibi ye tena na kase TV ya de akire enye sika wo sika de obi kasa nya oboa sika ye minya sika mepe na mum sika ye nya ne ye mpe onyame de mawa obetuma ka obi akoma camera me kasa mui mia me bra makonta ena de afidie be che me sister bi so ebe ye ne fam de bi be che me so hunu sabio ebia kamekoto a sabio kaminiska me de beto wo be ka se kamera se nkwa enye hwe bibi pa sabia mu sabia nyaado sabi kafrache empanimfo se bayifo ba na nani nso ade bayifo ba obi ya ade ketekete se kura momoni nso wate ifri se obi wo scam pem oyi sabi quen e de ama akra se fato nsuo mpo no a na ye ne den enti obi obenya bie ama obi adie no we nyankopon oye nhira timinua obi mu ade amoni nso wate danase obi mu ade ketekete kura meso moni nso wate ifri se empanifo se bayifo ba na nani nso ade ti wo amomodi bi mo ya ade moni nso no ya muni nkaye no o te sa boa odidi wi a no da no twhwiri fo aboa kokko ya be ko topic ne so bi twantietietietientiam obi ti wi ase ono de dabi nkrofo yire nom odo oba che ne free oba ne ho ofe koka so wonpe jiza nkrofo yire no no ope eye humfi eye sunsum bone eye humfi eye sunsum bone na me ka asem bi tie ni ye pa wate kurala mbubo odin no ablante bi na okofa obi yire tie ni ye okofa obi yire ti okofa obi yire no na oba no so ewo akwala no wo mfie mienu na akwala no so ano ntei enti so okwa no akoto biscuit
no de ama akwara no no owura dem ho be ma ne oba ne dem ho nye oba ma no omfa ne nkone dem mpo no akopem oba no to okwa no ato biscuit no de akoma akwara to okwa na oba na fre akwara no ya obra dada aba na akwara no aba no abaji biscuit no to oji biscuit na akwara nsam nya ehyenanti no ebo na ato bis tofia no de aka ho no de abra akwara na ma me na fre dada aba bra beje tofe no baji biscuit no to de mana na afi wo maka akwara na si abontene no abeye obiyire no ho adwuma no opie dakro mine no so ye driver ni okokwan so ena ne ka akoseye oba afi oba na akwara be hye dem ho etu oba oye atupunu ma no oba go ya biemi ukunu ma ba biemi ehwa na be ma na won de nkrofo yire no pe wo mo no okohye empase na akwara no so waba wo de biscuit re tofe na ma akwara no ama akwara no apia be gina abontire ho ti oba ye pe ya wo ni okunu oba ya pe ya oba no bi epono no pe ena okotran mpare so butie ni o okotran mpare so no a ewa ayire enye sabio muslim kan na nse sama na se eye tolibi na me hie asema siente na mawo besi free pankoro kopem aguna ekuro ba kuro de kwabre district kwabre kuro ya ba ko mi mo kuro ni me dem san krofo bi ate ntimi mo kuro bi ni fi asema me ka no ekọ wiase nyina ti wana be ma no bi epono no ana be ma no penkrofo yire wakofa obai okowura mpanase no kan be shiti no bed sheet no odigu ho kata ho ti akwara no ba ya no hu nsa ne papa etimpa no so ehwa na akwara bie katense ne kakra no ache nani sa se ye dada pie bia onim se kia onim so kia oka na akwara no kasa na wapie no okọ ehwa no be bie katense ne kakra sa se ye dada onim se akia onim se okia pie bia sa se ye dada pie bia oka no okọ ehwa na be ma no se oba no kunu se mi be na de no hu ne mpaase a osere na onim se okra onim se okia onim se kra enti asema akora ne kanyina na no ntinti asema akora ne kan se wo sole a wo be fie a no abla mi tofesa wo ye dada ena be ma no so hyempa na se no eno wo ha na ni han enti so okra no enti wonim so okra pie bla so ye dada da bia osra no be biscuit se menyi na menwi so ye dada pie bla ti akora no kwa no aba beto so ye dada pie bla wonim so okra enti se na no nti ye nti no sa se ye dada pie bia wonim so okra pie bia enti ehwa na be ma no se adwana adena akora edie no wohunu ne mpanase a ozo ne se obedie wonim se do sitie jana sem okra bi be hye mpanase na opie ko enti na mi se na dwene se ya na okra no oho ti akora no ko ba no obebie sa se ya dada wonim se okra pie bia asa ehwa be ma no wo ya fe na ntire de os dabi akora ye de afi obie bed sheet ya be me na show na nia yese wo kra ni be ma pie bra ade so nyankopon be ma no o amfa na sanka ni oba de obefa na yire no o se yiku na dai wo ntimi hu de onka hwa de beba na se dede bebem obo dede yiri pia abontere de bae na mansa nyina be hu ye omo ye so omo bu no se da bi obi amfa nsa nka no ena oja no ena oba no so wa horo na nsa firi oba no tini yo hwe enim guase wo so sabia mu sabia nyaado wo ye kuroba ti yo bema bi ho a fi
bɛyie huhum fi bɛibonsam huhum bi ekuta no ɛne ne kra bi ekuta no bɔne nko ana ɔde yɛ enti wo saa bɛma no wanim so ɔkra wate wanim so ɔkra why nyame na mididi watemu akora na ka kire no why wanim so ɔkra wate bepa kyɛw yɛntwe mfiri bɔne ho ne wiase sɛdeɛ de yɛ wa ɛnyɛ wo de no memfa nyɛ yɔnko sɛdeɛ de gya hyewa ɛbɛyɛ wo ya no adenti na ade gya kɔhye wo nua me nua opɛ sɛ wotwe ho firi bɔne ho a mema wo ki safoa bi sɛ ukɔyɛ wo nua bɔne bi a tenase din ade a mekɔyɛ enti me ne de yɛ me a ɛbɛyɛ me daana safoa me de ama wa no uno obi kɔka asɛm bi wasɛm nyɛ de adenti na ɔmo wasɛm ayɛ twintwan asɛm masɛm nyɛ de adenti na wasɛm yɛ me nua me pa akyɛw o pa kyɛw a ɛnsa ahwiw obi ti wiase wonim akyɛw pa sɛdeɛ wonim sɛ de yɛ wa ɛnyɛ ɔda no dwene ho adenti na bde kɔyɛ me nua me ko bi me nua agidi sika me ko dada me nua yi me ko bo me nua kro no me ko bu me nua yi me ko fa me nua yire me ko fa me nua ekunu me ko fa me nua ade bi e wo enti se me ene ade ye me e be ye me dana yentie ne yo obi timi ko giska no odi adanse kunu mu am ye de obi akoto afiase nipa ni nim ho hwe o wunti nipa no sebe obi kura akọ omo nsama nkyire awu abra wo ye innocent adenti na menua se wudwene nipa adwene a na ade a wonim se ade wanya ode na atibe ko gisika akodi adanse kunu mu watima bo sire mu akoka asam de ato obi so ama nipa na kwa honyehiam adenti ana obi yire ana akofa no na kraman na ni nso ade mpo a na nya boligadwom ni nyina nko ba bia akora se ba ma no ankasa dem adai eba ne sei afọ ene ye hata ana ye fini ekosie eba ne sei no obrekuo de gem menua mo a mo fa nkrofo yire no mo asodie kase da ho ma wo wonim boni bia ye boni na mo obi kase boni bia ye boni obo boni bia wo mo grade obi afa obi yire bia no ugina owuo ano obi afa obi yire bia no usunsum ayeha obi afa obi yire bia no ka hunu se eye boni kase a eni awie onu obi a wadi awuo eye kwae ba akopɛ obi afa obi yire onu obi a wadi awuo dini mu nyina mo yade ba akọ entimi nua montwum mfiri boni ho montwum mfiri nkrofo yire ho na akola na beka nche se wanimi so okea so ye dada pie bia mesrew yentwum mfiri boni ho na ne beboa ye na yezesa na wiase de de wa enyo de no memfa anya oyonko onyankopon me yentiase o me yakomapa o me yodo o me homobro o me yetima honhom na se tema no wo ho a e be ye din so be ye onua bone nyame mo aye wonte anim kire ye mo a mo hwe na nakase tv na nakase fans nyina na nakase subscribers na nakase tv mo a mo ahwefo nyina me di onyankopon okokroko enna nanom nsamanfo ne abosom nuasa eda obi ase se onye obi akoma so ade ma no na obi abrabo enye kronkron na nya nhira ma no eda ase bye bye.